to see 1 year about entertainment, news, the Park TV, Mati Bebia, Mimi TV, dear, Minimum Dame free Park TV. I didn't say me free Park TV and I'm a cotton. Park TV, Mooney size, Park TV, #1, the pride of Africa. The pride of Africa is Park TV, preserving and promoting. Park TV, values and legacies. Park TV, the best entertainment. It's Park TV, we the best, we the best. Park TV, the pride of Africa. Na uba asante mantemu na uba Kumasi. And Ashanti region said you can't put a person and say Kumasi. What is say you see your war? Kumasi Ukutuono your war. Mako at your soul one for what it was them. I won't believe them that they will say to family or say a share you taking for. Now you can't assembly say a scenic keja in Yansika. And then you see what dear, dainty assassin a walk. It means some very proud to where be to say, Kumasino, your war, could to an India, the friend of Kobo, do massive. Now, when you say, your one, say your walk, do massive, walk massive. Me now, what you share, and I see to get the air song Park TV, the pride of Africa. Within the ABC Poku achieve. Possible to check up say na no ebi. Possible wadaroma no kwa. Ya bro. Kumasi kultuo no yini beto say wo kultuo no mako adioso wonso. Na ene de enye eno so na ye beba na ene nya hu komo de. Na mu komo aye die no say kejetia adum Mampontin, Tapo, Wokumsa, you be found to look bako, me and say, in Penin Sempane, a Duma Coma Sempane, and a kind to a cheap, and I say a brown a cheap. Ye fear see a me, fear see a free. Kejitiano, in Penin Sempane, and war Kejitiano. So, a tip for me. Mechiamunya mama ha kageti ade mpeni nsem na wo ho ni se kitino na tafufuwe wo mo eti baby a kageti awe na se kageti na ekuro na nyekuro asem kageti an chese etia a kaja etie kaja no na oye tafufuwe Omo chiami. Tapo ni chiami ni na kaja. Nti hona no tie. Hona no tie. Nti baby akaja tie no. Ani kaja itia. Uni mitia kro baby a kro ko premier ne fe itia. Kro bia tia kro tia. Na kaja ni tia. Ani kaja tia. Na tabreno na tafo ho no na baby omodo ani imuro ho ye tafo awufuo a wudua bro na se imuro ye wo addition editi aso ho de tafo mfuo miro ti ye bro na se abufuo na sa nti na se kaja edina nkasa ye kaja ni tia na sa na kaja no ona na damfo ni na esie na esie no so no e mampontin pankrono tapo pankrono edina pankrono chiame esie no eye PC a etwa dia edi na kopo di oye PC a na etwa dia na fe PC edi sa na no na dampo pa ni na kaja a o twitter fo a o mu mi do ye achiame
nti sɛ ɔmo kɔ ahemfie a na nana sɛ tutu ɔmo ebi a ɔmo ɛkyɛ nam anaa ɔmo kyɛ biribi a oyi ni hɔ a na oyi agye mmienu na ɔmo de oyi di akɔma no baako ni hɔ a esie ni hɔ a na kagya agye mmienu ɛna nana sɛ tutu no hwɛ nkurɔfoɔ no sɛdeɛ ɔmo si ɛpɛ ɔmo ho asɛm fa no ɛna ɔsɛ esie ni kagya deɛ mu ni ase da ɛna ɛbɛyɛ kagya ni ase da ɛbɛyɛ asaa asɛm nti nana sie no ɔno na ɔte baabi a kagya tia wɔ sisi yɛ yɛ na amanfoɔ de nana kagya bi na ɔyɛ ɛna daabi kagya etia na nana kagya tia otia ɛne kagya tia ɛna sisi yɛ hɔ abɛyɛ lɔri park nkɔmmɔ yi ne ose petri sofu kwame ɔsɛe na asi nkonnwa musi adeɛ na adesua yi mu no wama yɛhu sɛ sɛ yɛka kagye tia sɛdeɛ ne yɛbɔ yɛtwerɛtwerɛ no KGETIA no ɛnyɛ saa na ɛteɛ na mmom na yɛkyeame a ɔwɔ taka a ne din de nana kagya ɔno ne kootia no ɛno nti nada ne nyɔnko paa nso ne pankorɔ no nso kyeame a no de PSC a dodoɔ no afrɛ anaasɛ yɛtaa frɛ no CCC nti ɔmo mmienu deɛ ɔmo hwe bɔ mu biribiara mu ɔmo kɔ ahemfie biribi a ɔmo nya bi ɔmo yɛ adwuma nti ɔmo nni aseda ɔmo nni biribiara yɛka sɛ wei deɛ sɛ biribi a ɔmo yɛ bɔ mu megye wei a ɔde kɔma mu nti ɛno ne mpanyinnsɛm a ɛfa kagye tia no ɛho ɛna esie ni kagya nso ni aseda yɛ a na ebi sɛ esie a yɛtu mmire wɔ so dua kagya no efifiri so ɛtaa fifiri so nti ɔmo bi o ɛna esie ni kagya ɔmo ni aseda ɛnyɛ dua asɔ nipa suban nipa mmienu a na ɔmo yɛ namfoɔ nana kagya ɛna nesi ɛna nso etutu kan ɔmo ho asɛm sɛ esie ni kagya ni aseda ɛna abɛyɛ asɛm kan. Na yɛhwɛ nso a seesei no yɛde kagye tia no to hɔ kakra a yɛba a nɛɛse yɛba adum no ɛno nso mpanyinnsɛm bɛn na ɛfa adum ɔman ma na mu no na mpɔtam no seesei deɛ sɛ adum no wohwɛ a ɔmo akyekyere ne sɛ kuro borɔ no ma tete kwaman no efisɛ nana so tutu ofiri akwamu ba no akwamu hene maa no akofo ahasa na sɛ akwamu eastern region akwamu asɛm sɛ akwamu no na ɛwɔ nsawam area hɔ wɔn na wɔn capital ne saman kɛse no saraman kɛse wɔn kuro no but na wɔn kuro kɛse a yɛfrɛ nyanuase no ɛna wɔ nsawam ɛhɔ nana ɔsɛ tututeɛ ɔne kɔnkɔn no te hɔ no teɛ nti ɔsɛ tutu kɔbɔɔ no amanneɛ sɛ adeɛ atɔ ne nana afiri mu na ɛpɛ sɛ ɔno na ɔbɛdi adeɛ ɛfiri sɛ yɛde ne nana abusuafoɔ no yɛase nkurɔfoɔ no bebree obiara sɛ ɔntumi ani asantefoɔ anim na obi te sɛ ɔkyerɛfo baakuma ɔno ɔkyekyere kagya kenya ase noma one afrɛ no na ɔfrɛ no ndendwa kenya ase noma one ɛwɔ ana kenya ase ɔwɔ ase ne ne ndendwa nti wɔn yɛ akɔnafoɔ nti ɔsɛ tutu mmaa no na akɔnafoɔ na di kwaman so ɛna wɔn fie no wɔn nkɔfo ɔsɛ tutu na wɔn mfa no na n'adwa na ɔnyi yɛ nti wɔn kɔfrɛ no a ɔreba no na fɛn sɛ akwamu hene no na ɔpɛ n'asɛm paa na ɔsɛ mɛma wo akɔfo ahasa na wɔn akɔboa wo ɛwɔ ɔhene mu na nti akɔfo ahasa no a ɔde wɔn baeɛ no ɛna ɔde wɔn kɔ dua baabi anum ɛfrɛ no ɛfrɛ no sɛn akwamufoɔ no ɛfrɛ wɔn anumfoɔ wɔn sɛ bɛsi na ɛfrɛ wɔn anumfoɔ wɔn na
ɛkɔtena voter akyi no ɔmo anum ɛfrɛ anum apapa mu ne anum ɔmo capital ne ɛfrɛ no ɛfrɛ akwamu fie sisi a voter akyi nti ɔmo ba no ɛna akwamu ne no maa no akofo ahasa a ɔmo yɛ anumfoɔ ɛna ɔde ɔmo bɛdi a baabi ɛfrɛ anum ɛyɛ anum ɛna aka na abɛda ne adum nɛsɛ ɛnɛ adum anum na ma friends akosa ɛne anum wei anum kwame wei nti ɛyɛ anum na abɛda ne adum sisi a ɛno na abɛdi duro okuma se ha ekɔ adum na aborɔfo no nso baayɛ no na ɔmo bɛsisi ɔmo store kɛseɛ bebree wɔ ɛhɔ nom yɛ street ɛna ɛhɔ bɛyɛ ɔmo kyerɛkyerɛ adum ɔbrɛ sɛ ɔmo kyerɛ adum nti ne sɛ ɔmo a anumfoɔ ɔmo wɔ eastern region ɔmo nim sɛ ɔmo nyina no ɛwɔ adum a wɔwɔ ɔmo nim saa in fact sɛ wobɛkae a ɛberɛ a wɔn kɔɔ vote akyi hɔ no ebire bi bae ɛma agbefo yi sɛbi wɔn kɔto hyɛ wɔn so ɛwɔ akwamu hɔ ɛma wɔn akwamufoɔ no nso de nkra bae asante sɛ wɔn mmɛko nye wɔn na nkurɔfoɔ abɛto ahyɛ wɔn ɛno ne asante krepi wɔ obi na ɛna ɛka ho asɛm ɛsa no a kofi kakari ɛna ɔmo asantefoɔ kɔko gye ayifoɔ akwamufoɔ no nti saa ɛko no mu no ɛna asantefoɔ no ɛkɔhye kura a yɛfrɛ no hoo a wɔyɛ ayimu yɛ hoo saa time no ɔmo na presbyterianfoɔ asɔfo firi Germany ɛna ɔmo aba hɔ nti ɛdɔm bi kɛseɛ bi ɔmo ati firi ɔmo asɔre dan ho na ɔmo de ba asante ɛna ɔmo kyerɛ ɔmo sɔfo bi a ne yɛfrɛ no Ramsey a obesi presbyterian dan wɔ Kumasi no ɛhɔ na ɔmo kyerɛ no ne yere ɛne ne ba a ɔmo ba koraa ne ba no wu koraa ebi saa fɛti wɔ ɔno mu no deɛ odi kan ɔko no asantefoɔ akofo no kan no ne yɛfrɛ no adubɔfoɔ nana adubɔfoɔ a ɔyɛ mampɔnhene ɔno no ɔdi akofo no kan na ɔno na saa ko no mu no ɔko ebi a nkuro ɔfa kuro wei a adeɛ kye a na ɔne kuro akɔko no ɔdi ne so saa ɛna wɔn fɛ no adubɔfoɔ ɔtam akuro ɔtam akuro saa tam akuro no na ɛde agbefo no ade tam akuro tam akuro adubɔfoɔ ne mmra ne no mampɔn saa na teɛ na saa sa no mu no ɛna asante friends yɛn bosom a yɛfrɛ no na fofie afahyɛ no asantefo atwa fofie afahyɛ no wɔ hɔ ɛma agbefo no fa saa fofie no nti ɔmo frɛ fofie nti ɔmo ɛbɛfa saa afahyɛ no de yɛ ɔmo dea ɛna asante ɛnna a yɛde ɛyɛ naawɔtwe no ɛyɛ kwasiada adwoada ɛbenada efiada yawada efiada memenda ɛno nso agbefoɔ no ɛfaeɛ ɛnsa na agbefoɔ no kɔko wɔ hɔ no na wɔn ni na deɛ na wɔn yɛ no sɛ nkuro a ɛbɛnbɛn ho no a wɔn kɔ edwa ɛbɔ mu no sɛ wɔn yɛ sɛ nson a ne kyerɛ sɛ wɔn ɛde kuro edi kan no market day anaasɛ edwa da na wɔn nyinaa kɔ hɔ deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa
yɛtɔ so 9 yɛtɔ so 2 yɛtɔ so 6 yɛtɔ so 7 edi nkuro no sa na ɔmo agye ɔmo ahome dako na kyerɛ sɛ na ɔtwe no akɔyɛ na nwɔtwe sɛ nkuro no yɛ nkono a wɔn kɔ nyinaa hyia na ɔmo agye ɔmo ahome dako na yɛkɔyɛ dadu na dadu no akɔyɛ ɔmo na ɔtwe edina ɛyi area biara na ɔtwe nko nti wɔn kɔ saa kon no ɛna agbefo no fa yɛn na ɔtwe no ɛna wɔn frɛ kwasi dagbɛ ɛna wɔn frɛ juara no jo dagbɛ ɛna wɔn frɛ ebunara no bla dagbɛ ɛna wɔn frɛ oku dagbɛ ɛna wɔn frɛ yawa dagbɛ ɛna wɔn frɛ ifiada no fi dagbɛ ɛna wɔn frɛ miminda no miminla dagbɛ nti owu sɛ ebi a kwaku se ya na mo kan koku omo enkin kan kwaku no koku ani do koku but no secondary school na mathematics teacher para o mathematics para no ni dini KOKU koku but students never Mr. Koku sɛ koku na wɔn kyerɛ no saa. Nti yɛbɛyɛ ne sɛ yɛbɛtoa so na yɛaba nkuro bi te sɛ ɛbɔmpata tato yɛwɔ kiw kɔbɔ dumase ne nyinaa yɛbɛba ɛno so yɛntwa yɛn si ba. ɛmfa wo station to baabia ba TV nkoa na monhwɛ mekanfo Park TV ama obi biara na wohwɛ a wobɛhu nipa ɛwɔ hɔ monhwɛ Park TV station papa de Park TV so pɛsɛ wohu na amamrɛ na wote amamrɛ ne amane yɛde a mekanfo Park TV ɛde ama obi a yɛne yɛ mɛyi deɛ noa na yɛhwɛ wohwɛ a nhyira wom nkunimdie wom wonya ahotɔ paa bia yɛkanfo Park TV ama mo na sonyan deɛ yɛgye mutum sɛ prɛkɔpɛ eti Park TV deɛ me ne mabusuafo yɛ ni ho agorɔ ɛnoa na ɛkɔ eti mekanfo Park TV ama mo station buta bibia wɔ so nkɔmmɔda wɔ so ɛnyɛ ade ɔmo yɛ nneɛma basa bia wɔ TV no so obiara hwɛ Park TV ɛyɛ kama paa Park TV papa obiara hwɛ bi nti adɔfo no obiara fa TV into Park TV o Park TV the pride of Africa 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 etimi ni anumai obiara yɛ Park TV Park TV Park TV The pride of Africa. It's Park TV, preserving and promoting. It's Park TV, values and legacies. Park TV, the best entertainment. It's Park TV, we the best, we the best. Park TV, the pride of Africa. My name is Abdallah Elham from Tamale. I would encourage all of you to watch Park TV. You see, it is educative, they bring out your culture, a whole lot of things. I mean, actual facts. You watch Park TV. Park TV, the pride of Africa. Park TV, the pride of Africa. oh my God nama wonyankropo twedi apaso ndwe ka munyina Park TV the pride of Africa me say adwa gospel hima magiata mani ase wo so gita wani ase na yenhwe adesua ne nimde bebre wom anasesem anwanwasem me sel bomodin a nefa to Park TV na wo behu niema ekoso Park TV eno an eko Park TV the pride of Africa. Allah. We are the pride of Africa. We give you all that you need. Park TV, the pride of Africa. We the best, we the best, we the best. Park TV, we the best, we the best, we the best. Oh, Park TV, we the best, we the best, we the best. Oh, Park TV, the
Mara TV, Are TV, and a Park TV there. Muni size. Yakwa Western Regional, Park TV siye. Yakwa Northern Regional, Park TV siye. Nani yakumi kurani kumarikan. Wabemuno, Park TV so si 1 year. About entertainment, news, the Park TV, multiple pia. Mimi TV there. Minimum damage free Park TV. Ademewu. Say me free Park TV and I'm a cotton. Park TV, money size. Park TV, #1, the pride of Africa. The pride of Africa is Park TV, preserving and promoting. Park TV, values and legacies. Park TV, the best entertainment. It's Park TV, we the best, Park TV, the pride of Africa. Abusuafo nyina mechiam. Yefrɛ me Kwame Adinkra. O hwɛ Park TV, nyansa wom, abakosem wom, anigye wom, adisuam bebree wom. Ya na nyamere, na suade kakra. O Park TV, ye nyina yɛhwɛ. Tibomode na so hwɛ. The pride of Africa is Park TV, preserving and promoting. Park TV, values and legacies. Park TV, the best entertainment. It's Park TV, we the best, Park TV, the pride of Africa. Na you so a kind of say high Park TV, the pride of Africa. The new secret that you cook one or saying and promotion ideas if Penise Madoma Coma Sem and Kuabudua a war Kumasi Fiji. Kumasi Kuru at your so once will be a whole commodity to ye. Na Komway at the swing, the swing deeply, the swing KGTR. Yɛhwɛ ako ne pankrono wɔmachi amia yɛfrɛ baako kagya ne baako PC anasesi abɛyɛ senda hɔ kora sɛ esie ne kagya ni aseda ne nyinaa ho adesua yɛadeɛ yɛsua kɔfa anum kɔfa asante sa yɛkɔɔ wɔ ɛyɛ ahonaman mu kɔfa akɔmi ne nyinaa ho adesua yɛgu so a yɛde ɛso no Nene, the developer says, na Yasaba, the bar, Yatu was yet be same pa. Ama be a would be a was when you move at the Shian. Was it be Yakono? Na, if I say, Okam be a chair, Yahiti for a far is at the say you built Shian in Peninsula, a far in Commodity say, I did you. You are. Or what to say, you think of be safe, who said, we try to say, Choma, money, Choma, we say, it is Sima, who can't mass and share one more. What down? Yo, a tearful idea yarn say a come for an answer before a japa the same, it is a name a trip for your brabo. I said, ye nin kuhu, papa. Na ye nin kuhu nunti, intimi mo a quine, and to me, why may more quine and trebe gayacro. If you say, yes, he has only baby Alfra, we think baby okro. Now, say, Ushe, Nananum never of the Diano. Me can't say, meet me a can. Say, I'm ranting in my bawabe. Obiwa, ni mammy, yang akan for you to Anna, fire, and anumso, ye mammy, and so ni mammy, and mammy, your tossum yes, crowding me. Say, Obetu, ni mammy, the other, the minna asmesi. Ya, minna drop pukura. Na ono so mammy, your friend said. Ono so, and Nana, your friend said. Sir, any mano. See it you. You say, oh, here Bible, Yadi Israel for a call.
nkwaso mu wɔ Babylon a ɔmo sa baeɛ no bisa sɛ woyɛ Israel na kasa anya yɛsika to wana saa kosi Abraham so wotumi to a na de waka Israel for no yes obusua bia no sɛ wantumi anto a na yɛde akɔ Samaria ona ɔmo wantumi anto no na akɔku yɛ na Samaria for no mo pɛri da for no asɛ enti ehia pa mesrɛ mo a motie me obiara mmɔmɔden no kora wobisa ne maame na me maame na wo maame de sɛn na wo nana de sɛn na ɔno nso maame de sɛn ɛnkɔ sɛ deɛ ɔmo bɛtumi biara motumi nya enum kosi du koraa ɛyɛ ɛsen sɛ mote wiaseɛ na monnim mo agyapadesɛm monnim baabi a mofiri ba ɛnyɛ nti deɛ mɛka afo a mɛtu mu no yɛbɛda ase ɛne yɛde yɛn nkɔmmɔ esi na bɛsa toa so dase nkra o hwɛ Pack TV nyansa wom abakosɛm wom anigye wom adesua bebree wom ya na nyamere na sua de kakra o Pack TV